Yo, ɛnɛ nso so me ne mo ahyia mu a mereba na mabɛtoa dwumadi a yɛdie no so. Ɛda a yɛhyiaeɛ no, yɛkaa biribi de faa Asantehene a ɔtɔ so nwɔtwe, ɛyɛ Nana Ɔsɛeyaw Akoto ho asɛm. Yɛkaa ntɔkwa a ɔsuaeɛ berɛ a aborɔfo no bɛto hyɛɛ no so na ɔne wɔn didi asie ni ɛsiane sɛ na aborɔfo no dɔɔso. Na mfidie nso a aborɔfo no de baeɛ no, na ɛyɛ adeɛ a na kɔ n'anim paa. Wei ma ɛɛ ntɔkwa no yɛ boro no so. Yɛsua hunu sɛ ntɔkwa no mu no, na ɔsɛe yɛ wakoto ɛɛ pirae paa. Nti ɔfaa no firi akono de no kɔɔ fie. Ɔde akyire gya ɛyɛ dwabenhene ne Kontrase hene ma wɔtoaa ntɔkwa no so. Ɛberɛ a na aborɔfo no eh, baabi a na aduro no deɛ na ɛdene. Nti ɔyɛ adwene sɛ wɔde ɛyɛ sikadwa no ɛbɛdwane akɔpɛ baabi atena ahyɛ. Ɛberɛ a na ɔregye aprapreɛ sɛ ɔde sikadwa no bɛkorɔ no, Ɛɛ, atuo kasae ma Kontrase hene a na ɔdi anim no, ɔdi akoraboɔ ma yɛbɔ no tuo mmaako mmaako 39, nanso so wanwu. Nana Dwabenhene nso so bɔ mmɔden ara fa ɛyɛ sikadwa yi ne ne nkurɔfoɔ de dwanee kɔpɛɛ baabi de hyɛe. Yɛkyerɛ mu sɛ, ɛsiane sɛ na ɛnyɛ kwan tee na yɛde kɔ na yɛde nam wuram na ɔrehyia ɛyɛ nkrane, ɔrehyia wɔwɔ, ɔrehyia asebɔ, ɛsono ne ade nti, ɛduru baabi a nkorankoa tumi hwe ase. Enti ɛma mpomporadeɛ ne nneɛma a na ɛwɔ ho no di akyire no, ebi panepane, ebi nso so hwiehwie guiɛ. Ɛko no akyi ɛna ɛkaa sɛ ɛyɛ saa berɛ Otumfoɔ Nana Osei Akoto ɛkaa sɛ Kontrase hene ne Dwabenhene ɛmfa Ɛyɛ sikadwa no nsan mmra na wɔmfa nkɔsi baabi a ɛsie. Mekae sɛ Nana Kontrasene ɛka sɛ saa berɛ Nana wonim o ne madi akoraboɔ nti na me ho mfa me. Nti ɛho nsɛm no nyinaa no ɛkɔdii ɛyɛ Dwabenhene hɔ. Dwabenhene kɔfaa akonnwa no ɛbaeɛ. Ɛyɛ sikadwa yi ara. Na ɛbaeɛ no, ɛɛ Asantehene ehunu sɛ Eh, ada ne kakra, nyɛ sei na ɛteɛ. Mpɔmporadeɛ bebree wɔ hɔ a ɛfifiri ho de afiri kɔ. Nti ɛbɛda adwa sɛ ebia na ɛyɛ Dwabenhene eh, wafa biribi. Dwabenhene san ne ti biara, nanso na ɛsɛ gyidie no nnim. Ɛmaa bɛyɛ sɛ afe ne akyire na Dwabenhene mmɛsom wɔ Kumasi. Asɛm wei kɔɔ so ara. Ɛberɛ bi a Dwabenhene te ne fie ɛna ɔtee sɛ ɔbaa bi rebɔ bena. Na bena no ase nyinaa ne sɛ Aberanteɛ bi a ne yɛfrɛ no sɛ Asumi, ɔfiri ɛyɛ Kubaase a ɛbɛn Dwaben. Ana ɔfiri saa berɛ n'akura yi ase reba Dwaben abɛdi no nkɔmmɔ bi. Na ɔnam mfikyire na ɛkorɔ. Ɔnam mfikyire a ɔrekorɔ no ara, anwummerɛ ɛna ɔkɔpie sɛ ɔbaa bi gyina afikyire redware. Nananom anim a, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɔhunu biribiara. Sɛ na ɛyɛ ɛdɛ Nana Dwaben yere, na Kwasi Boateng ne yere kumaa ɛna wakɔ afikyire. Sɛnea mo nim sɛ tete bere mu ɔbaa kɔ afikyire a ɔntena fie. Nti ɔwɔ afikyire a ɔresiesie ne ho na afei wawura fie akɔda. Ɛna saa asɛm yi siiɛ. Ɛberɛ a ɔbaa yi too bena na nkoa teeɛ na wɔyɛ sɛ wɔbɛba abɛhwɛ ade korɔ no, na asumi ɔde ntiri aka wura dadadadada. Ɛfiri sɛ ɔsusu sɛ sɛ nkoa yi bɛto no hɔ deɛ a, deɛ ɛbɛsie ɛbɛsi. Ɔsɔɔ mmirika mu ara kɔduruu ɛyɛ Kumase ma asɛm yi kɔpieeɛ wɔ Asantehene Nana Osei Yaw Akoto n'anim. Nana Osei Akoto somaa abɔfoɔ de dibem yi kɔmaa Dwabenhene sɛ asɛm a aberanteɛ asum yi de abɛgyaa me nie. Enti ɔkyerɛ mu a, ɛɛ ɔkɔpie hɔ deɛ nanso wanhyɛ da. Na ɔnim sɛ ɔbaa no ɔyɛ biribi saa. Asɛm no bɛtɔ dwa no so na dwaben nso so ayɛ dede ama nkwadaa nkwadaa nyinaa ɛka ee asumi akɔhunu nana yere adagya mu. Nti na ɛyɛ sɛ asɛm no aka nana paa. Nti asɛm a ɔhene kaeɛ ara ne sɛ ɔma asumi no mmra na ɔmmɛyi n'ano wɔ dwabenman anim sɛnea wɔn si ehunu asɛm no faeɛ. Na ɛden sɛ asumi bɛkɔ. Na afei asumi papa ne no wɔfanom nso so nnipa bi de ɛto wɔn anim sɛ Wɔnkɔ na nka wɔnkɔdwane nkɔdwan ntoa ɛyɛ ɛɛ dwabenhene sɛ asɛm a asie no deɛ wɔde kotodwe gu fam pa kyɛw de dwan koraa ka ho ne ade. Nokwasɛm nie, asɛm a wɔfa ne agya kaeɛ no anyɛ dɛ. Deɛ wɔkaeɛ a mebɛtumi atene ne kakra ne sɛ obiara nsoma asubin dwaben mmaa pɛ saa na mɛtumi aka no. Enti wɔn nso so ankɔ. Asɛm yi kɔduru Nana ɛɛ anim no, wɔn nso susu sɛ Asubi abusuafoɔ nso so abu no animtia. Enti Madwabehene bo fuw paa. Ɔhene tu ɛɛ ɛfrɛ ne sɛn abɔfoɔ de ɛɛ asumi kɔ ɛyɛ dwaben. Nokwasɛm ni, asubin no dwabene no ara ana Nana Kwesi Boateng frɛɛ no nkoa na otwaa asum yi akyi. Abɔfoɔ no de saa asɛm yi kɔbɔɔ ɛyɛ Asantehene Nana Osei Akoto. Nokwasɛm no bo fuw paa na ɔsɛ ah wo asɛm a ɛda hɔ nom yɛnka nwiei. Ɛɛ sika akɔ yi ho nsɛnsɛm ɛne sɛ ɛfrɛ sika dwa yi ho nsɛnsɛm yɛnyi ano nwiei. Mema tuabɔfoɔ sɛ yɛmfa akwadaa yi mmra na wɔmɛyi n'ano nso a wobaeɛ a wo nso atwa ne ti. Ɛneɛ nokwasɛm nie ɔhene bo fuw paa. Ɛhɔ ɛna ɔno ɔtu sa de tia ɛyɛ dwaben. Dwabenhene nso so yɛɛ n'adwene sɛ ɛneɛ ɔno nso so ne Asante bɛko. Nti ɔno nso boaboa ne manfoɔ a na ɛwɔ hɔ bi te sɛ Afigyaase, ɛɛ Asɔkɔre, Ɔyoko ne deɛ ɛkaka ho nyinaa na ɔne Asante de bɔɔ so. Fa ɔde pono no bɔɔ so no na ɛnyɛ mmerɛ saa mma Dwaben. Ɛduru baabi na ɔsɛ Dwaben tɔ wuram kɔ. Ɛhefa na Dwaben rekɔ? Wɔkɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wɔkɔ atamfo bi ntam. Atamfo bɛn a? Ɛyɛ Dwaben. Ɛyɛ Dwabenfoɔ yi rekɔ. Ɛyɛ akyemfoɔ. Na sɛ mo sɛ na bi koraa si Bible mu da o. Sɛ duru baabi no, ɛyɛ ɛɛ David odwane de kɔɔ ɛyɛ Filistifoɔ ɛɛ nsraban mu. Ɛma asɛm sii hɔ deɛ, na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Saa pɛpɛɛpɛ na ɔno nso so odwaneeɛ a ɔkɔɔ ɛyɛ kuro a yɛfrɛ no sɛ Dwaben. Ɔduru hɔ no, ɛɛ ɔkɔe ɛɛ tuabɔfoɔ de kɔɔ ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ ɔkyehene ɛhɔ sɛ asɛm ato yɛn ni ne yɛreba yɛaba abɛdwane de atoa wo. Na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Nanso so ɔkyehene yɛ sɛ saa na ɛkyɛ deɛ a, Ɛneɛ ɛɛ yɛbɛma wɔn baabi de atena. Na baabi bɛn ɛne yɛbɛtena? Wɔn mu bɛ no nyinaa no ne nnipa no dɔm no nyinaa di kan ama ebi akɔsoɛsoɛ wɔ kwan mu baabi a ɛhɔ na ɔpanin bi a yɛfrɛ no Agya Kofori, ɔde deɛ ɛɛ na otwa abɛ na nsosɔw no ase ɛna na kyerɛ sɛ nnipa yi fa akɔgyina wɔn ɛpɛ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ ne sɔsɔw no bi ano. Nti ɛdɔm na ɛreba no nyinaa ɛyɛ na wobibisa sɛ na hefa na ɛdɔm yi afa a, deɛ wɔn kan no sɛ wɔn ɛkɔ Agya Kofori sosɔw no ase. Ɛhɔ na agya no nipa no akɔ akɔhyia. Wɔn kɔeɛ no na adeɛ nso bɛsa, nti ɛwɔ sɛ wɔn pɛ baabi tena. Nti nipa no hyɛ aseɛ bobɔ asesen ɛwɔ hɔ a na kyerɛ sɛ ɛɛ nti berɛ a dɔm no baeɛ na kyerɛ sɛ ebi abobɔ asesen koraa wɔ hɔ dadaada. Nti sɛ ɛyɛ na wobisa sɛ na hefa na nipa no dɔ a, wɔsɛ kɔ Agya Kofori dua no ase. Ɛno na ɛbɛda ne kuro a yɛfrɛ no sɛ Kofori dua a ɛnnɛ yi abɛyɛ ɛɛ kuro kɛseɛ. Wɔn tenaa hɔ ma wɔn sii wɔn adan wɔ nkuro nkuro a wɔn kɔɛ no. Nti wokɔ ɛyɛ Kofoɔ Dua ha, wobɛhu sɛ Ɔyoko wɔ ha, wobɛhu sɛ Nsasokɔre nso so wɔ ha, wobɛhu sɛ Afidwaase nso so wɔ ha. Ne nyinaa yɛ nnipa a ɛtuiɛ a wɔn kɔɔ ɛhɔ no. Wɔn tenaa hɔ kyɛre paa ɛkɔpem sɛ ɛyɛ Nana ɛɛ Ɔsɛe Kwame Akoto ofiri mu. Na afei Nana Kwesi Boakye nso so so ɔno nso so efiri emu. Akyire yi, wɔn yɛ wɔn adwene sɛ daabi, kuntun hwan a nkyira na ɛsan kɔ. Nti afe a ɛyɛ 1841 no mu no, saa berɛ no na ɔbaa ne na ɛdi wɔn anim, ɛyɛ Nana Dwabensɛwa. Ɔno di anim baa Kumase de kyɛw pa bae sɛ biribi nhwɛ yɛ ne nkyi na ɛkɔ de a wɔbɛsan abɔ wɔn nkyi. Ɛma saa berɛ no ɔsan baa Dwaben, ɛsan bɛtena hɔ. Ebi baa, ebi nso nso so amma. Ɛno nti ɛna nnɛ yi yɛwɔ New Dwaben na yɛwɔ Old Dwaben. Wɔn yɛ anuafoɔ. Nti nnɛ yi sɛ wokɔhu sɛ obi a ɔwɔ Dwaben dada no mu rekɔdi adeɛ wɔ Dwaben foforɔ no mu a, na ɛnyɛ ayi ɛyɛ nipa korɔ no ara na wɔn ɛyɛ saa adeɛ no. Nti Nana Ɔsɛe Yaw Akoto odi adeɛ no ara akyi, odi adeɛ sɛnea meka bɛsɛ mfeɛ 10 ɛna ɔno de firi mu. Nea ɛntira ɛmaa Asante ne Dwaben nyaa ntɔkwa ma afei yɛkɔnyaa New Dwaben ne deɛ ɛkeka ho no, na ɛwei nso so ɛho abakɔsɛm kakra a yɛwɔ wɔ hɔ no, ebi ka ho, nanso wei ara na mobɛso ha. Sɛ wei nso so ɛyɛ wo da a, yɛ a na wo nso so wasubscribe na walike na afei wa comment deɛ wopɛ sɛ wode ka ho biara no, wode comment a ɛbɛyɛ. Wopɛ sɛ ɔfrɛ nso so a, wonim sɛ numbers no gu aseɛ, na mmom wofrɛ WhatsApp no a, ɛno deɛ baabi a mewɔ biara no nsa ɛbɛka na wo nso so wakyerɛ w'adwene anaasɛ yɛakasa na biribi a ɛwɔ biara no yɛde ayɔ. Aha ɛna mede wei nso so ɛbɛsie na sɛ asibe mekra mo na masan akɔ mɛsan atoa so ɛwɔ foforɔ ɛyɛ mu. Meda mo ase, makra mo.